Hwɛ Sir John, NDC da bia mɛka mɛ sɛ wɔn ntirim yie. We need to make a difference. If it turns out sɛ MP ni kɔ hɔ sɛ yɛnyae boys no na nɔno kɔ m sɛ wɔkɔ ɔkɔ no wɔkɔyɛ dɛn? Deɛ na wɔkɔyɛ wɔ hɔ? Concession. Oh, concession. Hwɛ wonim sɛ sɛ John mampanyina bɔ dwa afrɛ obiara o yɛdi nkyene aka mako na sɛ John sogyafoɔ no ɛ sɛ deɛ yɛ asɛ yɛde sogyafoɔ no sɛ yɛde wɔn dwane sɛ yɛyɛ wɔn deɛ a yɛkum wɔn sunsum o ɛna yɛn nsa wɔn nkɔtena bara so wɔn nwene wɔn ho sogyafoɔ no ɛnyɛ sɛ na yɛyɛ wɔn o. Ɔka sɛ nyɛ sei na yɛyɛ ɔmo a, ɛsɛ sɛn? Ah, na deɛ nti na yɛde sogyafoɔ no kɔɛ? Ah, sɛ John. Ɔfa. Na yɛyɛ yɛ sogyafoɔ yɛ intimidate wɔn si a ɛkyena ako ba wɔn bɛda kɔn ma yɛ. Obi a wɔsɛ asase, wɔsɛ nsuo, wɔsɛ aduane, wɔsan bɔ ɛka. Na wɔn kɔ ɛyɛ deɛ kɔ na wɔn wɔn gyina kɔma nipa ebetwa wɔn ho nhyia. Ɔfa nkɔm nyɛ dɛ. Deɛ na ah ɛwɔ sɛ wɔn yɛ ruthless. Hwɛ, ɛwɔ sɛ wɔn behave in such a way sɛ sɛ wɔn presence no kwan ɛni sɛ obi akwatim kɔ hɔ. In sɛ yɛ fight galamsey no, sɛ wɔn duru baabi a ɛn ɛni sɛ obi akwati ah sɛ dɔn ne sɛ sɛ obi ɛkɔ bɔ nipa no sɛ sɛ wɔn kɔ sɛ yɛnya wɔn a deɛ ne yɛyɛ MP no ɔno nko ara ntumi mma gyidi a Ghanafoɔ wɔ dɔn wɔn ma ma maama mu no ɛntɔ fam o. Wofiri NDC mu a biribiara ne hɔ bɛfiri mu. Okay, so Ɛnsɛm Baluchi videos bi a asɛm kɔ dɛ pictures bi a me send. Asɛm sɛn? One of them, I think say I say ɛyi ne ka ho. MP no was captured on. Ah, na mebe o sɛ John yɛyɛɛ saa ɛfrɛ nsɛn forum no wie no yɛyɛ saa forum no wie no na kɛnɛ bɔ a wɔn kaa sɛ obi akɔ ntumi nsɔpo sie ne sie ne sie no sɛbi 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 o sɛ nyansa wɔ ntirim a ana wankɔ frɛ mmerante no ɛntu wɔn fo sɛ baabi a ade no adu no mesrɛ ma montwe mo na mekɔ ɛba a menni ano. Ei, yɛmpɛ nimguaseɛ bia o, yɛmpɛ nkɔsasɛm bia o. Na yɛbi asɛmpa na meka kyerɛ no. Hwɛ adeko nti a Ghanafoɔ ato aba ma yɛ two thirds majority no ɛyɛ ɛne ɛne ɛmi sɛ nti o. They believe sɛ yɛbɛtumi deliver. Wɔn gyina hɔ no. Ne sogyafoɔ nso wɔn respect nkurɔfoɔ pii kwa o. Nkɔyɛ dɛ wɔn sini so. Wɔn mpam ne fie kora nkɔ. Ɛde yɛ business no wɔn wɔ hɔ. MP so what? Deɛ na wɔpɛ wɔ hɔ. Wɔkɔpɛ deɛ bɛ wɔ hɔ. Asɛm a yɛn nyinaa yɛgyina ka yɛne Ghanafoɔ yɛgyina Ghanafoɔ no mu adi nsi o. Deɛ na akɔpɛ wɔ hɔ. So ɔnim sɛ wɔ hɔ yɛtu galamsey a before then go and call them na ka dem sɛ obiara ntwɛn ho. Ɛti sɛ ɛti sɛ wɔka kɔpa kyɛw na na hɔ na yɛnkyɛn mfa no nkɔ. Hɔ na yɛnkyɛn mfa no nkɔ. Ma wɔne wɔn keka nsɛm anɔpɛ yi. Mese saa bere aba sɛ wɔgyina hɔ yɛ wɔka sɛ yɛnya boys no ma wɔn nkɔ no wɔabrɛ a wɔato Ghana mmara no kò sɛ wɔayɛ Ghana sɛ bia wɔato mmara o ana meboa ɛ mese NDC fo MP no mom yɛndi so ne no sɛ yɛntumi andi so no deɛ na galamsey ntɔkwa no agorɔ bi ne yɛdi o.